Medafo me mawakwaba ede by emergency Ghana TV so me mobibia happy new year. Yeah, that chidi amponyankopo ase se wa ma afifufo nso ababetu yen ye da na sepan sanse nkofo bebre na na ehwe omunkwa nanso yegusu etiase na mojadi efusani ewo yemudia na yese asidankuto na yede matwedi amponyankopo enne ye story abeka yensa ewo fidiem ha se no mami bi ede na sem abeda na ya ewo Sompa TV na nsema abaiwa no epugu honom no mepese wa ukọ na ukokotie mu nsem na mema no yesrem this year die yempese ye bete nsem bi se bema we mene bema we aware wanhweme mene bema we ayese mene na wonkola wayesi yesrem mema no ye pamotow esanze ye mami asem a wabeka ewa ha se no medofo tie mu nsem a obebisa se bema no obi anase na enye ni pesa obewari oba na manu nso ye duabo dodo ye duabo ena me maame ni nua ena me maame ehu be mebi ena papa ehu be mebi ena osimi wari be ma we ena osimi kanena mijin setete night ye yes ade no in the Gen Z world nso ye yes ade no sisi ade me hu ni se ade na etwemo because nipa de ono ne ti na on steady ni ya nua menko emfa no nko se oni no kwaware anase bibio because unim de wi anipa ne esifa etie because ye mami asem obeka wa ha se no obi na introduce be ma no ma no ewa wawe mu na sisi a akwakọ wie ni sei nti story we yemfa nti ye hofo yemfa story we enti ye hofo papa nti yenko ne ko hwe video ne emma sisi ye ba na mabedi wadwenche e de afa asemwe ho yenko ne ko hwe video no emma sisi subscribe na like na fa comment nso e bro comment section ya ba wi ide ne enyemo a me ba cho wi ma asem na ne se meni mi kru na wale ye ana ye ja na panyin ne wo 4.5 years ana ketwa no so 3 years nti eja na me ko han dan wa abu akwa ana mde nkra ne koye nti madware o ma wi o mu gina kwa ho twen school ka na obe fa o mu dwane de o mu koye ekotena pankro no ha nti me ya na me hu o mu akira akwan nti eche no bi ka che me se wotem atimatim maase eho no wo nti me koye na enu site be bi ne kwa che ne se me sere no nkra no mususu a nti won fa o mu mame ana wose daabi enti wono osa ohun se mahun fie ho enti no osa tu free baabi a mimi hun se wahunu sa akwa han dan foforo enti na me nsa hu ma kire hu so wasa betena pankro no fom ha sei ana obi sa akire miti mimi ko duru fie ho no na ono yobi oyusuka akoma nso ekwa no so bi ti mimi ko duru fie na abema 3 years ni wa pira ma no to ase nyina aworo ama ni kana hye ne kra ka atale ekuro nim ana me fa me ma na me di wo mu esa akwa ebu akwa ho enti mi frebu akwa ebesena kokoro from so around about onu hia me ewo ho no de ka no close so se me fa akra ne ma na se me mfa ne ma no nkura mienu no na ma japanin wo ewo ho no afa ketwa na wa pira no aha na ne kuta ma de ni ko tata ma sa tu kro ebu akwa kwa han dan wo kro from Colombia ho enti na me ko ma me ho wa ebu akwa enti mi free wo ba no ana o hia me run about no so na wo se me mfa akra na se me mfa akra ne ma no eho ana waye se wo bie ka no na waje akwa na si na me so ye se mi ko wura ka no mo ye no otu ka no de bo me hwe ho ti me no so te me na me wo Sintraso hospital mami na am ko ye case so of mami betena se na mami wa me ye ma hye me mami nko no mu nsuo mra because abre ya be ma timide ka bo na yire just anu odi o odosa na to adapa me say odo anytime sanyama mienu yi ade atwa ntemu ya homatia bi ento wa wo baka say yesini nanu meka bi won say me bala tafo beat bi hye ho mami die ba bi oduru yi enka beat pa ne ye bo a ka bate kotokotokoto ko na chese pin na piano na chese ye hu etimi wie sa
Mami wukunu wo ne na gya awade. Me ba chan ya jai. Mu gya ye mfie seni. Ba cho 9 years. Na ubetimi a kire mu kakra de na si ya mu di gya ya na ne wo da so. Me ba cho na because ye pese ye hunu ne nti a wo timi a time wo saa. Me ba cho na me botire wo asokole mampo kwan no ho. Ye hu afode sa kwana na ma me fie wo. Nti na mbotire wo kwan ho. Ti ma me bi ban no bobo ni ti wo ho. Ano so ma mo ho emi fenti mesre wa wale ama me ba. Na ma me ne besre ma wale ma apia no. Nti ono akra me na antwen prada nti ma me na okototo ye ho ne ma ba ne ye ayefro no. We dey kan courtesy munya sponsor. Ene mo de ne ye kama. Nti ye ware wie ye de kotena aprade. Na oso ye fitani wo medi ba bi ware de mahu so ko adwuma da wanya adwuma da. Ukunu Me kunu wanya adwuma. Na ma me ne ka so obejo ama ne ba bi awade no wanya investigation. Na bi za ta na minyini se nti no. Oh. Ena ne odi odoko bodom. Pedro ni Rosalinda, Senso Alejandro ni. Aha. Nti ba cho ye ware wie ye ne kotena aprade no. Na anche na nyinsen ba na menye mpanyini no. Nti na esa ablabo ne mu odin peti ma me na ne boaboa ya. Sa brenya na onye adwuma. Ba cho da bi na onye adwuma. Okay. Nti me menye mu ye na ekwa animu kaka ne sa tu ba pa akoso forest na no ho. Nti menya na amansene na awo kam kwa na menim sa awo na aka me se kwaka che ma me bi se ma ya ase ya me ya ana o se ne ya awo na abo 11 na adwo 11 na mkwa na mte bra apia. Bia se ma ya ase ya me se ya se ya awo nti ne enko hospital. Ozo menya kwasi afla me se me nkoja ne kwa so. Hey, anadwo 11 oja me ho no. Bi awo aka na yire no. Ti oja me okwa na me frɛ me maame. Na ma me tu ka ba no be fa me ko ji ji no obae na ma wo me wu me kra no menu nya me na me yi me ho hospital ketwa no so saa wo ka me gina fiemfimfim mu je etu mi se no ja wa fa pani ne bo ne bo na so na wo kwa he wo se me koda na so ebi a wo ka me bo me ma me fie wo so wo fie a na wo ntwen na ma me ni nyina emfa me ko so koda so de ne ma me kaska na e bi a bibi me ko bibi a wo se da bi miniska Wuni made bi ya metan ka men kunyankopon nyema ma nyina oba wo ba ko ananka be ma wo ba ko ka me kire se nka wiase nyipa nyina abesa ya ze hu nti oja me hokọ anadwo bre na machiri ba no ne me ma me di me ko ji enu wansi wa kopim se me wuwie yi me anyo no pa besa 11 ye ko ne shed ji ra na about na ma me se apia sign ne yi wo yere ana oda na ni ba afie satan na okuraka Satan no nkura ka na onyu akwasiri na na odidi nachi. Okay. Na chiri ba ba mi. Chese sa abre na ne ama nkoyi. Ne o ma nkoyi me wu obibi ama me na ne hye. Enti me hwe o ho so a okwaji wo de ne na ma na wo ton ka we afita ni nti no na wa ba ho meje ato am oton kra na won fasika na ma na gi aburo ne sa ne ma na do so na msa wale ameti ase me wo am na me hwe me ho de emfa so bi enu so. Inti da ko yi akoma to ho no ba na mini fi na sesa me ne makọ ese wudwane wuso mirikem wankra wa ma obi amane owu oba sorry en wo yi akoma sika to ho nti wo kwa adwuma ba ye ka se matri mu osu a abusu ya se mahu won ka hwe nkire wo ubehu si na ode asiw na okọ ne ba bi nti me ba ya na chese oba ya na chese me kọ makọ han dan wabu akwada me ne nkwa na kọtena nti ho no na o sha ase so wotaataa aka no onye adwuma eden no nya aka dem sabi ni ja wie ye no ana me so okọpa ubi sprinter ana no wu twitwitwi nti sprinter na mimi hu ne de no wotim saata me ba ne agya ye kọ ba wanyi a nti no ode ka ne bo me sana me kọ obi de me kọ hospital na wo Sintraso hospital nti ye kwa ne mo sisa ade a me nkọ ye case awo police station na wo ho na no so fola police station nti ko ye case no ana o mo say we de enye o masem ye wadwufo asem meba enye police fo asem ye wadwufo asem okay my scenario no kire yen kwan aka no fa so bo sa obina woje akra ni free me say no bie front ho na ode ne tina front ho na on two gate na so mi bie say mi uyi wo ba mi yi me ba no otue na car gate ni bo me hwe ho na ode akra no koy sa na koye e na police for say asem bi say no nya police for asem na ye henfo wadufo enkora no mo kan nkora ho asem no eye wo masem se akwada na asem ni ye different from their SE na ya walesem na me say nya walesem ni na jai da
ana nkura wo de ne nsa ama no me de ne nsa ama ya tena se atu nsa gu so na se mo gyae ye gyae kura dadaada okay yamra wasem poten na ye ka ho asem no eso sesei no na kire se enkwada ne nyina akodi be ma ne ho a ba asam de ketua ne dwane na panyin ne bedi mi ho enti panyin na bedi mi ho wo 12 years ana me de ne ko be ma na me hia no so be wa na onwi asifie wa akra na se de wi papa ne si tata me pe we ni so age ne no me de ne be kwa akra me de ne kwa akra ko to awoshi school na posto ko Joseph school ho na me de akra no ko to yi ti wo no ko school enti fan se be 8 months ni na o ma akwan no me se wo medi akoma wo me ho ana me trans na mse de bi papa wa wo ba de meeting fa akra ni nsie na enti me na hu ne papa go no onim ne papa da ana enti nkran ho na akra ne te hwan chen wati mi kunu ni nwa be ma na me ne te no ese wo ne te ana waware wo pa cho wa wale me ni ne sister panyin chen na no wati okay awa awishi ho okay enti de ba sa akra no ba kwa no enti mi amo papa na manye se akra na ba me nchen go so no no won prince akra no be kuma se na be me ninti enti oba na mso me ye ma adwen se papa ne hu ne ba na che enti mi a me friend se o mehwe ne ba no enti wo ba no de ketwa no kwa di akira mi di hu ketwa because akra no anya 10 years kwa mi hu ne do no so nimme enti oba ye no se o si abehu ye ho akra no me nya no hwe me no wontwe ma so wo no hu biem enti saa de a ma me mfa do nkwa me nche no nkodi akoma na de aka no nto aso omu bie school ametoto ne yoma ama na waba sata na ketwa no woni ho ketwa no nti wode panyin na ka ketwa ne ho no do mu ko baby a wote no enti wo ko ye no ya bie school na finance black bia ade be che mo bie school nti fa akwa wote me fa na ma bie oh there be san so the problem be blame akola no school no kwa ne board ma twie school fees ma to books wo ni kwa ne fa so ko school a wodu JSS1 enti me sra fa kwa ne bre me wo se me fa ne ma adanti o kire mu a me kwatena obi nchen na se obi bai me akra no bosu bibia me kwa akra me de no makoma me ni ko program me akra wo me ko ho enti di ntan ma me fa tina kire se wate ne ba wate ne ma wate wo mu da se wa fa mu miye no ati me one watena se ayen hihye se wote ne ma da bi enti wono ansi mitim na be ma ni na so be na no tem mitimi mo na mane se apia ne so mfa akwa go so no mpesa papa ne behu enam so kra ma waligya ya aba dia wo ko ofufuro yi ya mko ofufuro se me ne papa na sa aka bu ntem afa achi di ne ba akwa akoma no ana janti me ma nkasa nti ewo ma na me ka cho se ne se nkwa na makwan a momu so me di akwa awo ye ne mema we emu nso hwe ne do so to mbe di akoma wo me ho ye bronya bere ye omumienu ne baaye enti omu ba de me yakwa se nkwa no wo ho nyina achi no omu pa bo atete ame na meto school fees no wonhu omo batoto wo ye den hu se omo pa bo atete wo fe do odomo ba me kwasi ada bi odomo ba me nche na mahu sa akwa no mu ni omo mu nkoyie me to ntade me to mpaboa bronya ye odomo ba ko ntade pa odomo free ba bi omo wo no eble me ana me na me Kelvin mo ma frɛ papa ne ma ye why enti odin ne ba ye no minim asem kra wone wo mo one ne yira kan wono nko a aje nkwada ehye ne ho ya se odin kra ne ba ye no bronya na mse me de omo ko ba bi a wo mo tena kwa akwhwe ko so minim wo me koduru ya wasi 2 bedroom hall ana one ne yire maame ne yire papa ne yiri mu nua mo na kire so one ne nse one ne yiri nyina no ba no so wo ma ese wo pen so no ye nsi dan odu mu nyina agudan ene na msa wa ban nye aban foforo ba ye watimi asidan ne yira busuafo nyina atimu dia kire se wo wa ban na nye enti na me ye na mse bla nti akra me de akra no ko na ni 3 days na akra na adwade aba me nchen ye nra se panyi no wone o papa ne ntina bie wontim ne o mo ntina na mse ade na o se wo mu hwe TV kra na ma me kwetena kwankwa sosole tena fom afen susu no ye nyane me na mapela fie ho enti ni sa anti mitimi ne me papa ntina bie na mfra wo fra me sa akra na we na mse wo se wontim ne wontina bie wo se wo de first na si ye ne sa na be sa asi ana mse je se de si ansa o de ka abo me a wo je ketu ani dwane mse me ntina ho ma na bie si ye no sa na be sensi ni sese wo sa de ka afoforo be bo wa minim bia na o pese wo kire asem yi si watimi ne wabusuafo atena se di ho nkomo. Hello Mr. Justice apia ma han no ye wura na mpom te sen yango pa do mo ye de awurade ase
ewia yi de wunua ba na na ya ase wa me ye adwuma sompa na mafrɛ wo yi na me frɛ wa enya bone wo yire dada adwo ajewa na de asɛm adan yɛn sɛ enkwada abra mote awade ase mo wo no mo enkwada nyina ba bedi wo ho a wono ba tan a wono umienu ka bo mo wo ye no na ni jakora ntimi nhye wono mo so ensem yi sane osi ka no ye nyina faako na ye ntie ni nyina na ye nka bi mfa ho kwa ye bɛfrɛ won so na wo nkyiremu a wada ama wo de atodwa me ba cha yo me da se bebre yo me ba jo so an ma won ko la sai me pa cha o mienu me ba jo on Ghana mra ho akola di be 10 years na so ko papa ho ana 7 years na me boa aha mo oni mi ja wade na akwa no 1.5 year getting to 2 years ana o ja akola na maami ana matete akwa na akwa ni mu maami ni da akwa na nya akwa si afia jo da akwa ni ja kwa wo fe school ka na ka be fa akwa ni gane mi na mi ja akwa ni ma wo nya be chia ka papa wo maami twa so na mi ja akwa ni mi ja wale mi ja akwa ni ma medu mo Michael madam onya me da me kate ko no Mr. Justice afeye tie o enti eye no o de me ko sofolai tobla o de me ko sofolai dotsu nya ka na bo na lo maami wo betimi ama yenya ye maja o de me ko sofolai dotsu yo ana mo freye me ko e omuti asem no mchense de o ye no anya de enti akwa 1.5 year na ekotu ye te matete akwa na na nya 5 years ana o de akọ bi enti se wo so na metu atete akwa no emra ma wo ko te metu continue that time kwa na me nware ana eno na nche akwa ba kwa e wo ho na bira wo di akwa na ko tunkan akwa ni obi akota 7 good years me hu akwa no da ewo ma na me na bank ma na wadam fu hu me ana okachi am se oni me se na wo te ho ana ona dam fu ni me bi nkoma chi na wodi akwa ne number ma me takanu je kan wa send am no won kan so ni obi na tie o se akwa ni da boarding house akwa ni obi na tie etimi akwa ndi nta wo so na akwa se oba be slame na oba be di bronya oba na akwa ni be kan de o mu nyina wo se wo nko bio ana me se me fe wo ma me ne se uti kuma se wo de akwa na kuma obi 6 years akwa na auto problem bi no se me hwa ni nko na so mini problem ana me de akwa na ko to school na me akwa na edu free me se nkwa ni be di bronya akwa be di 2 weeks ewo wo de akwa na ba 3 days ni 3 days nkwa ni no don ba 3 days ni enra ba kwa de ne ba ya wo dwane ataba ana mu da akwa ne ba no wan kra da o se wa to mo ansi ho akwa ne ba be fa maame enyuru joyi ene wi ase hu na mu da maame akwa ne to mo ekọ fa ne ko wo ti akwa ne si won tra bi onam so mi ni problem on tra bi ma me ba me de ne no ma ba bre no na wa hwe no mi ni problem na keto no wa continue ko keto nko na onimu da na anu ya na ma ya ma na hu etina de ono no enra busa se akwa o de nkwa na ko bo so keto no be kan ene ko hwehwe akwa ne nsem said akwa keto nsem akwa ne be kan kire me no etima me na o je o hwe didi ye akwa so amane na me na du 10 years nya fe na ba be no yo ye Justice ye da se wanya abotre wa asem yi hu na odi mu nkyeremu bɔ yen na wo se ode oba ba ko no oba panyin ni free nkran ba ye no na wo kan nsem bi fa ba bi ofiri ba ye ne ho nsem ba sa na wo kan wo se ba bi ote no mo ye ne den ma me ne ka tan se akwani da boarding house akwani si ona boarding house oni obi na tie na okofro se motoki anketu abi no oso mo na nche no ma ba fro je best school Kantanka school akwani Africa so ba hwe ho apply akwani be kan nyam ni wo yo ana so problem bi enu o je tije mani near dai encham ana me friend aso me fa akwani ko to school akwani to school mami akwani ba wo ya kronfo oda no ojo so akwani wo ko 12 years on the 28th February ana akwani be 12 years akwani jo so akwani ya kronfo ma kan kire wo te wo ho no omu complete level na me pa cha o Mr. Justice akwada ne ye kronfo ho no me pa cha ode e ba ni ama na akwada na kwafa ama mususu se wada ne kronfo wo ba ye no udi skato ha no ofa
Udi kato na me frɛ no ka kyerɛ maame na ɔsɛ saa na ɔmo so ka me yɛrɛ ɛwɔ hɔ enti me mfa no nkɔpɛ me sɔfo bi na ɔmo mpae ma no ɔna gyina ɔta sɛ me kɛnta me maame na ka sa me ka asɛm ɔna sɛ me mpae sɔfo bi na ɔmo mpae ma na saa deɛ dɛ wo na afra me sɛ ɔde akwa no kɔ akɔne wɔ saa afra kan sɛ ɔmra mɛtra ne nkyɛn no enti na me ni problem wo na akɔdi baabi straight akɔna ba abɛtra me nkyɛn wo se wata kan sɛ wagu akɔna so sɛ ɔmra sɛ gane aba kitwa no anim da na no ya no hu mitimi fa kitwa ne ma so de fa ba akɔna tɛ o me de no ma bɛdro na me sa continue na me kitwa nso nka ho me pa chao Mr. Justice mami mi sa wasɛm yi mami nkɔmɔ ne yedi yɛn so na baabi wɔ hɔ a ɔkyerɛ mu sɛ bra na ɔse wo dware a wo bɛfa nkɔra ne kɔɔyɛ no ekoduru baabi ma akɔra baako wo yi na firi wo kaa mu kaa no wo de bɔ no ne ade ama ne kɔyɛ police case ɛno nso wo nkyerɛ mu wɔ ho mama me pa chao ɔsɛ kɔ police case butanse police case bɛ na kɔɔyɛ a police me pa chao Justice tie me asɛm a mi bisa no bra ma mi kyerɛ mu sɛ wo de akwadaa no hyɛ kaa mu a wo de ne kɔ a wɔno nso so tu mirika akɔ bie front akɔ yi ne ba na kaa ne bɔɔ ne nsa no saa nsɛm yi ɛyɛ no korɛ hello me pa chao ni tie o pa akura na odwane jankola no eyi mi demu no manyina akɔyi na ọsa be hu ye no na me say awade mu atem enya manso nkola ye ntwe mo ho eja bra me ja wale mbi jankora no Mr. Justice na won kan kula sa ma me medu mo mic no enkoma ye bo no enya wo nkwa na wutie owi ase nyina etie ne ade yi ato de wo se yeto Mr. Justice wo ba hwe mo am ni program ko na me no mo te panko ne estate fo nya ni to bebre nim Mr. Justice ko abia na me ni ho ana me de mu a be hu ye ana to do me to school mu to ko na be for mo ko to school me hwe mo enti for mo be na be je kura no ma ba de ketwa ne bai ni bu sa da panyin no ya sa da panyin akoma obi ana me say ko fa panyin ne bra ma me ma parking center akware te front ana me ni wugina ho fa akwane e ma me na me fa ne nko a wo so fa ne nko wo mi akwane me na re e pria no ana me so akware akwane wura aka ne front na me respect ka o Emma hono opa me krofo so we wiare ba na mo ana ba nti so we wiare ba kre kre o so ba fa eti ono be press na me de mi pia no ka no ana mi pia no mi gina fo mo ana okotu shi gata wona no tutu ye ene wo yiri obrai ka ye nyi so ma ka e bonita wo mi ko shi gata so fo la gata be ne down wa je nya de e be hukwa Dabi Mr. Justice asem wo asi no wo hu say questions na me bisa wo no omanka wo ko mka mtu wa nya ni ye ama obufu yi ama ko fa ko ba da ko de ganya ko yan kan CS akwa aba pa chaw ama mama ko ba di brenya na ko ewo o free so mon san frɛ no because Ghana mra ho na ho ne yadu mabisa ne nsɛm bi ama wode kwa ne ho aba nti ze say Ghana mra na ya hyɛ sɛ akwadaa ne maame wanya kwatani nya ni frani wonwuye nanso so akwadaa adi mfie du nti wonko a wo ba betena kwahya wo dem ho no ɛhɔ no enehia maame wukunu ya mta na wo taa ne bo atwede maame ne no mo atwere wale na ntokwa stadium ne kwan wale ne yenku ye gya ye na no wonte ne ho ase se meme nsa ho wo banka no ho asa ne gya wale eno ho tokwa saa wo menu amagu abu akotim ko beba no okubu punu n'ani atwene amagu ka ani se me san kwotena wale na se Mr. Justice ya mo akwa baby o na me drive wo ho mame misa o question we na ye mfansi mesrɛ o me mamu nwa wọ́n sẹ́ nkọ́mọ̀dé mu na wọ́n ka Ghana mmara ho asɛm sesei no nkwadaa ne sɔfa eni kwan sɛ kɔba sɛ wɔba a wɔne ne wo yɛ no ntawantawa bi asi ama wadeɛ na gu nti nkwadaa no sɔfa ewiase akora bia so behia sɛ at least anya bia no ɔwɔ awerɛhyɛmu ne ahotɔsoɔ wɔ maame ho bra ɔmaame no wɔnyare na hɔ wɔn mubu yɛ ne nan ne nsa ntwitwa ayɛ Mr. Justice ade ebeboa pa mamuntamu no asundua ba because eni mra bia mu say papa enko a de nkwada akwahye ba bi oni omote enti mesrawo
se ubenya adaje na asem we yatena se ahwe ne yie na wo ne wo yire ne betimi aye nhihye bi kwan a mo befa so amomma ne mo mbedi yie a misusu se nka beboa ma me pa cho me da se bebre me ti o me nche manso oye nya de nkola nya ne nya o kan so ma me enkola ya nche ho manso bronya na so la me pa chan kola ibe di bronya ayomo onna me me do mu sikam do mo blew o ma be 2 weeks na so ma bia school pa enkola ne bra ana wo de akora ne bai wo do mo ba na o ma ba ko sa adwane oba wo se wato enoma obefa ya dai abra enyino jowe akora ne bai me be ta sa ade asa akora ne ma da ya wo se akora ne se wo ma bio bujansa asema kan o ma minim hu bi menye man so na meche akra na wodana ba wo de na koma obi akotra 6 years me fe wa won kire that upon the ese nyina me hui akra na bai meje ma de na kotu school mo hwe no wo se akra ya ntwe na ho man so o medi ho bro me am de kra na ba ya tabesa ya kwa so kra ya ba ho na dia na ba ya nkra be di wa ba kika nsema chem kra ne se on saba metena won chen fine omra dia me ne te dada no on ka se o ba ho enti dia wo de ko se ba bi no wo so ba tan chen ma ne ko tena o hia bibia on frem o papa ne me de na dia ba de ebe ma no me ni problem anya man so na ye be twe kitwan kwa onimo kitwan onimo so ma me no de o tete akora na ma wale no ade na wo a wo hwe akora no ofra ne ma ade na wo de me ye 2026 o sa de man so beta kere me Mr. Justice yate wase sesei na nsam ne ko ya be me na chese won so watimi ahwe aye wa famu die ade ba ko a me ka me nkonki emfa nto yachi eye niam esi ye ne ntokwa ne sa ade no eni kwan se meba eni kwan se nkwada no ewo ho nimdie bia na wono moda so kai enti mesra se Mr. Justice wo bete ne eken ase we your first face wo bete ne eken ase na nka mami na koma so ade ne se enke bia ne mabeba ne nchen kakra o meba ho kakra eye parental shared responsibility o meba ho kakra o maba ne ho kakra ene sa ade no wo bete ase a nke yan hya ase enfiri ho ne ehwe de nyame beye mam da ase bebre e ba cha se o se asima kan no ewom na nka ansa akra ni omuko school edu Sunday se me pon so ka se open kola na me de omo bage yin kan okre me bi asa mo ma holidays a me timi de omo ba na me da hokokrom eni me kofi a o afre me ma be fo omo ko kama boni be na wo boni ni mo a boni ni bronya o ma be 2 weeks bronya o ma be di no wo nya o ma bi school for omo bra o de omo ba ma ni akwa na mfa na ase o de omo be si kam de omo ebaaye madawase ade ache akora no ma me na te o papa yere onya obone o ko wa nkra me ne wona na wo fie so ana me tu ka na me fe o efi oba ya no a wo se akora na ba no mechina tuma na o ho didi matam ehu hia enti ma me ni problem yo Justice me pacho ye ne oyire no nso ana oyire dada ibedi nkomo na kwan a mo be fa so a mo be ye nhihye enya asem no se beba na ye ichogbo da bi nya no ne yehwe se mo be nya ntiase ye na mo ahwe mo ma na dabi no oman no betimi enya nkwada ne ho mfaso no me pacho eno a ne ye nyina yehwe wai wadawro ma me pacho yo ma me se wasem kakra yo mi tie o ma me pacho akwa na ofrin kan ba ye no me da akwa na ko to school o just as why o ma bi school wa ki kan se ma che o be di 2 weeks wa ki kan se ma che akola no ama akola dwane ba me pa cha o mami mi sa on se mo a sister yi ki ka kire nkwada no ebi ne de ehin ma me o de akola ne ba ye no ma ya me check na akola ne issue o mo ma akola ne sika am say 100 cedis enti o mo de akola ne ba ye no o mo koduru fie asakwan mu na o mo fe say o papa bu say o say o mo ma uska anya dai enka
Says can be a kind of fire can buy. Me pacha sansem yi yensem akwada na na ebo ho amane na ma record da baby na obete. Amoya kono. Phone ano de na onim sema bedu. Enti akwan so kan me sa akwan is kasem. Mama nsem a papa yi kan wi ya no say. Me pacha no kura bi animu akwan be ka kire me say. Sika na papa de ma no ko school no ko do school mu akwan na wonya nsuo no. Enkura so ha adwene wa wade mu. Me ka kire ne say na sika na ma wo kasa man kasa. Wo kasa man kasa. Justice mesraw me enti ma yenti obey kakra. Me ka shi ju akra no. Busa ne say adakọ ọjà no e ko ma ezi. Enti wo de wo say wo drive de me pa cha na say waje atu mu. Mama ka say me odansi ni bi wo tie me. Adenti na Justice adenti na ye ko obey yi ho na wo ka bibia eno de wo mpene na sesi e wo kan wa dance ni asemu a Justice me pesa me kan say sesi waje atumati ase say woni obey yi be kon hyehyeye enkura yi ba ho kakra owo bo oni ho kakra omo ba ho kakra omo bo oni ho kakra me pa Ati me ba tete me ba. Me fa kwa ne ma no. enti sesi no tena wo te ha nyina no enye se bia wo ne be ma wo we hweba wo so wo hwebi wo de emfa nkra ne nyina ma na ne omo nkotena sa na wo bisa ei there be enya ne sa o man mu Mama meka no kra kire me ma nko ba bi ansa wo tie me. me tie o Ayi ye oni mi ja wa de ko wo ye no ho. aha O ma ta fan kran de nkran ko hye enkran. Nya kwa de bi meti. Ende ye wa se. Mo hye nkran no. Was it there? Onya ta mo hye nkran no. Justice eno kra ko ye Justice Tugalam se na mnya kwa nsha me ma. Tugalam se. Justice ye Tugalam se. Ala mnya kwa nsha me ma. Wo to wo kwa nsha nkula no. Wo ja nkula no ko kwa so 3 days wala wo ma fi o. Madam Wo wo kwa nsha nkula no. Ba ku yalo ayi. Ba ku yale emema ya yi. me na free yankasa why Justice say ade aye hwehwe no ade ebetimi aye ama na boa pa ene say mami so ebe take responsibility in nkwala ne hwe eno ni ade aye hwehwe pa nanso me ka ma na to minua ba yi say won kwa wo campaign kwara na hye wakache a ma papa na ne wo ye no wo hunu nkura ne where about ne de ensi dia yin na wonye aha Otu nyina wa me fridge mu no me ni asem. Ben no say no. Panyin no kwada odi ni ko magazine o free magazine o dwane ba me ho ofie na me ni wo hye. Enti Mr Justice ade a mesrawo yenti ye ho ase wa ha sesi ane say ye pese eye maami ono nso take part when it comes to enkwala ne hwe. Enu na hia sesei. Sesei wono wo kire say senia wasenum gufie wonom no na ni nye wo se nka ne ba wo hobi. Nanso emra ye akoye emra maame ne nkwanti mi nye mma no enhwe mma no kete se woje o mahwe ana so woje o mo ne o mo tena nka be ha wo maame wontimi hwe ankola no na lo betu ahye e be na ma ususu se wontimi hwe ne ma akwa 2.5 years to 2 years ma hwe na ma nya 10 years em na kwa na kwa so be di wo e kwa na kwa so be di wo ade mi ko adoption o mo ka se onko fa kwa no wo na ko tie sika ma wo ma na ko tu ka twi fa am so ja wo mo ko Justice me pacha da ben yen hwe wanim na bra na asemi yen tena se ne yen hwensiesie wada roma da ben na obenya ho aba fitie ma me atena asemi so because ase asem na mu ya wa me ese nkora na bia school o de akwa na kotu o de Sunday me pacha yen ye adwuma kwasi ada ye adwuma juada kopim fiada me ba jode se onamba ni Owura Justice shayen dane yetiefo ne ahwefo ni mu adanse wada roma ba yo se me pacha o shayen da na yetiefo ene yahwefo nyina ndi mu adanse oh me ba jo ma che enti da ben yen hwe wani mu wada ama mo so ya adwuma confirm da be adwada kopim fiada adwada confirm fiada me pacha wan okay yami aduma Tuesday. Nyame adoma next week Tuesday. Me ba cho my name is akra na okọ school na wa ma akra but odo ko to school ma na say. Eno de wo ba na ye betena ase ahwe ni nyina asiesie na nte ase aye adwuma eno ne ade aye nyina aye hwehwe. Enye KK no na hia aye wada roma why? Me ba cho ma te. Asumdwe na hia. Me hu say efie na okọ hu say efie na ye mia me fie. Yay Justice. Mame
Bema ba ne be dia. Wonya ba na. Ucho kwasu. Ucho wo se unyomo poison ma. Oba okay nyi ne nso no. Uti bi hwe oma. Mr. Justice, Mr. Wodi oba sansem we nyina no ye behwe ne edemra mu oden ataato na bibia atimi akonkan why. Me da se pi se oje yen feso. Onhira won so. Yo, bye bye. Ebusuafo ya ba adwuma o. Mame hwe mame nkyere o secret bi. Wo mema ho. Be me ba abre bia wa yesei. Kunkun. Especially bra woni naja awade. Fasha wadwunim say enye easy ma wo. Na woni neti na ye easy. Me bisa wo. Muja ye na be ye easy. Enti de adro na to adwene ni nyansa. Enya kasa ni dedeye. Obetimi age atuma so nkora animu na ekira se nkora bi kura na obi anim. Enti mesrewo kofom ma wano nkofom na wakoma so ade no entimi nko wie saa mawo eno ni oba tumi a ekura no na be ma yi ba wa yeseyie ya wo ba wa yeseyie yi ebeboa mesrew manemra na yehwe kwan a yedi asem no befa so wate me nso me da asese wate asiye isa champon yede ebibre mu ha no nya hanko ewiase afane nyina nkwada ba awade bi mu ana nkwada ba adofo bi ntem na se niam ankoe na wo mu gyaye na afi nkwada na bedane manson bi de minim ne enti etesa yenua ba yi yema na futuo bi na yenhwe papa nanim ne ehunu kwan de befa so yona na ya medanse na ya ansa na yebetu yenua yi efo no papa ne ye no aya ode share asia no na enye because what worry oba awaja yaba some trance na mo ka ensem bi e mantiase eye adwuma so on the Ghana mra ma ne kwan say so no ani timite akwara no na about and wo ko ka ensa e dia bono amana na wafa akwara de na dwane enye emra ona ade ba kwa so ne se no papa no wonne ninsen mu mienu ene ne yire ene busuafo bi na ti efie hono efie no kwa so da no e say ensa no so 2 bedroom na kwanda ho look at this enti no maame no so what ya say nana ya enti no papa yi wo sori a wo faka no kokwa so eno ne ade enti ne yiri ena ehwe enkodai to no woni adaje saa ne de ete se wo mo tase na nhyehyeye adwuma na enkora ne wo maame ne ho na wo mu gya kratwen no na wo mu gya ne wo mu ye because friends ne yiri ntimi nhwe enkora ne ye because ya see enkora no kwa no ba ko enya hania ya di bibia to nchen ya akora wo maame te ase die dabi wontimi mfa tumi nche wo nsem sama ya wo kan nyina no mfiti ase no wo na wanye ne ye wo medru ena ma no ko ba senti me mfiti ase na mini ho nti woni wo medru enti entrance na yanka oka se oba no eni adaju ntwe na wo ya otike mo ya ko eba wo na wadaje yanka no kwa ne fa nkyere no woti ase enkwa ne de wo no wo fa wo mo no ono so ebe fa wo mo wo ma ba be di akwa no wanyini wanya se 10 years again wo si won 12 years akwa na ba ma wo na so ya homache no prefie wo yin to no ma ya wo senti na wanya nkwe se anya ne ba enti no agende wo mra ne yanka no kwa ne fa nkyere ye be yen se ontimi fa nkwa emfa no koma ne kura abraya ono wote ase medase me nso so medase na abrampa nana ya medase pi ma mentie awarija ye ba ho akwa sensu afa no na mo ho ma ni nua ni nyina ata o mapo ukunu no se ekwan afa so an ne jan no eho de ye nko ho bete no ho yaw no de di sanse mo no we bet yenka no kra nkyere be ma na ye nyina ye mema hwe mami se obi o ye bata bia be ka no kra enkola hwe ma na bre ma hwe de na fo mo be manyanyi enkra ndom be di eto ho a nana ya yenka mfo ma bi na mema bi sabi wo munsu anyansa nya agimi no o kan wo bi se na abrapa hwe mami se nkra be di ni ho a e ka wo be bono wo be me sabo so me wo de 1 million be ba no na ade aba wo
Etinka wo de sabi wutiri kura ye mami say wotimi to books ne even boxer so nyina de brew kura 21 te ase etinka wo hawo ne sen hwe kwan a wo fa so afa kura ne free ne nchen wo be kasa kura na di 10 years onim ne mami a na wo kura mi huna dwene da utirim Ghana ne mra wo mo yo so wo person ka kire say akura wonim ne mami eti wan ade ye mo ye nsam hia o ma wo a na sa wo nyansa bi ne utirim ekwan afa so afa akura no mo tena se ye nhihye wo se kodosu no mo ye nhihye krata bi da so eye nti akura mbedi ho wo be hia na kwanti mfia yire na gye akura no enti sese ne ye mo ye nsam ma wo so wadi 10 years onim ne maami ntidi ai ntidi ai nana ya emra wo mayi mu se maami ti ase na wonwi no modam na wo ti ase die nana ya enzie wo ne se enkura no betima atro mo maami nkyɛn busumi menya bia 200 we baako maami wujitum osian dia ka meya soso ni yeko yanim be ko base wanware ene wo yire na tie nana ya yenkasa nya adwuma but sensie no wu ni time a akra ne kwanse ye na de nya wo fie a ubehunu ubebe fie down so ubebe fie so uba anajo eti akra ne de won fam wo fie no enya de wuhu ana nana ya ye matiefo ne awefo enti asese nana ya ene obi hwe obi ba enu a case no se wokai me kai ni nyina nana ya obi hwe obi ba akra no ayese bode afufuo ubetimi awawa ntimi na ne banche da akra no de opa ma yire ne tete na akra no meba ne maame wono soso enti ne nyame adomafo ba fe no wo enti ka wo ho na wo hin hawo na kakra benyan fa bere maame ne yemfa hwe nkra no bi opa ne se no we ni nyansa me no wi na dwene no nyansa me no sa de wem ti onya bedru a enti ye ka tira branche ne se o man ya yetim no enti se ye wom se osi obayire ne ho se onu de se yamani tumi se onu de otimi ti akura ne se wotena ye be me na hunu ba bia mra mu se onu no ntena no onteno se je obekire session kro ne kro ani code kura daso na akokura me ma bi je ekọ search mam sesi ai me da meti wonu hesabi nana ya yetu ayati wei mesi be me bia se owu ba na oba no zo obegina fanima no akra ni nyiri no otoche be hwa gina hye so se ahwehani wa no de bebra gina hye edi adea nana ya mesi akamfo towro kokko towraji nana ya mesi ene no mu gina se ne sebi wo he oba otimi kan papa fe me komboa me kan kura kire wo di opa mama mi enwura kwa ne ma brantie yi no hwa kwa ma no me doctor me donya me se kati ni betima suni suo mama obeba ne maami abodan ko ne ba beda oba me hane maami we be ma so oba me hane maami onya patapa no otu a otwe no utwika usisi nyina sai adaje be na ade ba fie fanema ne maami otikuma se banti mekwanwa eye krom 27 na ya sa kurai si yehu omu ya anka we ko enko obesa ba na chi edenye maami kan wa se ye mehwe but ye nka no kranchire abrante no say a sing double room you can say 2 bedroom ne hall ana sa dom we nyina timbi na abrampa ye palace kura na ontimi kan no mami wonu kwa neti mami oso wonu kwa neti oni ne ba ketua yi ya ode ne ba ye kwa na wodem enti nkura ne metena ne ho anka we boni be ne wom na so office o man wa wia wo mu wa wia no nso be wia we hwe ngase asem omudie Tom and Jerry we wia na we wia say papa ne ye Tom ana we Jerry o mama ne ye Jerry mu bi hide and seek no mu tumi o mu wia nkra everybody we ko wia na we be wia krofo akofa krofo be wia ne ye de koba kri ye bro ye be sra brante no so so otie ne ya de onim no won tunufo se enkoda no ewo so omutino mo maame nchen na wonkwa ne enkura ne hye won asemba betin afre maame na be da ka che ya na niam bi wonkrofo ya ho maami ti bantima wunim ne fie ukoba na ya wunim se de ehu kura ne se wutim ban fie ba ono di ma fie o enam se wo yiri ene wonsi onum nti bia betimi asi fie ho ba wudi wudi ka durati me paki wura ho na ejama so ka asem bi ote ano anu odi o anu odi o timbe tran wo dem no mot mami wa kokko duro ye fridge ko yi mot wo mu no yi mot yi nsuo no onum mami hweye ada sentina me hin han bebre no sentia dada no enche so
enche wo bomu papa na dem say wom busa jama so satma me kan bo ya nyiri mu pampe say womo ana ekofo omo ma ba wiase omo metena se na womo nhwanya nhyehyɛ ya omo behwe ama omo ma nyini me meku me ho ebe wie no wo bo ne dog na odi matem wo bo ne dog na odi matem na ya akwasi ampanyini na o sompa no wono odo enfi na odo chese odo kuntunu wona chese omo de mia na ebe bo dogi dabi so mo de bebo so mo mfa mo na sa brantie mbeduru fie wem ne e kan asem na ofiri sen owo kokko nti won tie ase a me di mami ebe call lawyer safu jamfi ho tiawa yenko e krata tiawa ne emfe ne court tiawa na o mekire de ntie wo se mami ti ase na o modam na wo se wo gi na koma mami a aba wa ko ware no dabi asem ya ne ye kan ba bi se ho se be man ware ya wonye akora ntete no eya na ye ntokwa na ye ntie ho ase no ti ye se ware ebia na oba ni adaje onhwe nkura ni ye obe pie street na omunika de do mu ba bi omunfi enu no ne ma kwan se ne wo yire a je no no ne ntena ba mami ti wo modam oye bibia pepepe eja branche no onya isa ne ma na wo ye no onya isa hununa no ne mra kro no ye wi a ye ma producer amfre no no nkire na abigen sache mame me da CP me so me da se mema omo ye keke no ma no adro ye ketua bi o mami na ama ne ama ye dendenden we keke be bie fridge mbe yi moto oba ni tirim wa sempa wanu blue wadama ya siba moda ye mu abehso ne wonfuru nyina ache ya siba mwa maami ni tirim so no so ye wo ka meka enu nti na sa adwe no mo a wo ka o mo nka no di what wona wo be ma wo da wa ye o defe tutu botom na wo kwa ba bie mu a wone na abeko ebusuafo agro mido bibia se so jebre ma ye kohwe video no eba ye mi didi sen wetie mu nsempa na oba ne be ma no oba na be kan side of story but nsem bi wo ho no ma be ma no so e ka mi hu ni so oba no so anye de anya de se na ya e ka ye no so oba die be ma e de eja ehia wo a make sure say meja na ye den enkoso enti na ye ka say awarefo mieni hia be ma eye oja oba ne be ye nsuo no obetimi aye de edi edum no sanso na oba ne eye de eja be ma no eye nsuo de be de obetimi de egu eja no so amaye de edum enti awarie mu die yesre either relationship dating and say awarie mu se issue si wo mu anase kasakasa bi mpo ba wo mu mpo a na se mo kasakasa eyiyi anu a emfa solution emma o nti se wo ye oba na oti awarie ase na be ma no kasa oni wu ntokwa yeji na hwe no owie a na wa eden wa approach ne na kasa o miku asema o kan wo anye ni se but the first start with the sorry burden ebeko onu be ma no tena se dwon obeka se oh asema ade a me ye meyiwi manya den manya de but se wo be ye on se oh oye be ma onu so di abehia menso me di santo kwanisha ne dia emwa the story we ye fantu ye hofu na ko ba no oye na adwen se be ma ne di ntokwa ehia no oye din anase obre ne ho asema be ma na ka be ma no be nso obanka sa na maide maware no emano yemfa asemu ntu ye hofo na be man so de akola de wo ti wo efi ne maame ho aye den oh kan na ya kan kakra because emema ni bi wo honum so ebi mu so ye bi omo duebo dodo na ye be man wo fidie mu ase onu so be chene side of story because on say no okeka nsem bi nti ye person onu so bra ha se na onu so be kan de na ye nye den yenti ase yie because yesi yentie ba akofo den enumasem ye person no so ye den yetie na asem enti no story we ye ni ebeguso edi ekire because si ano ye peni solution e de masem we enti be man be pie wo fidie mu hase nso a ye de ebe ba be down subscribe na like na for comment nso
eba comment section asena me kausa ha eguso aye emergency Ghana TV eso edi ameje so ani keche mame esi enesin ye besanso Ever try to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time, or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.